Case number one, Kwabi, ɔno ogyina adaka mu yi. Hwan na wabɔ ne koradu? Ante Ama. Ɛhe na Ante Ama nso ate atɔ mu? Afrantwo. Kɔɔ! Order in court. Pia. Kwabi, ɛte sɛ mehyɛ ba so a mewɔ Bible, Quran, abibifoɔ kɔsua, Schnapp, kasaprɛko, ɛna bodua deɛ na apɛ. Mami mpakyɛ mpɛ Bible. Akɔ yɛn asɔre. Mokɔ Calvary. Ayo. Calvary nso mpanidie na mopɛ. So abuabɔ wɔ. Pagyae. Kasɛ mekɔ bi. Mekɔ bi. Mekura Bible. Mekura Bible. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Sɛ asɛm a mebɛka yi. Awurade boa me. Awurade boa me. Kɔ bi maa ne so na wɔbɛ. Pakyɛw deɛ woyɛ. Order in court. Awurade boa me. Ayɛ. Mi sɛ champɔgye. Kɔ bi awie asɛm bɛɛ na aba. Maame, pamkyɛ na bɛdwafoɔ nyɛ bɔne. Mo. Meyɛ obi a medi mate. Nti one day na madam bi bɛfrɛ me kaa. Ɛwɔ bɛ kaa na wodi mu mate no. Mpakyɛ ae. Okay. Ba nkɔmmɔdi di mu na ɔsɛ ɔpɛ m'asɛm paa. Obenya me number yɛ yam titiɛ no. Asɛ meyɛ joker kakra. Nti obenya me number na yɛdi nkɔmmɔ ɛna mede maa no. Nti na ɔfrɛfrɛ me nkakra nkakra ɛma yɛdi nkɔmmɔ. Nti da koro na ɔfrɛ me fie sɛ memmɛhwɛ baabi a ɔte. Mekɔeɛ a. Ɔbaa kɔdi maame panin pɛɛ baabi asɛm no bobɔ ba no. Mekɔeɛ a. Ei, Mekɔeɛ a. asɛm ni. Mekɔeɛ a mɔmi asɛm a maame no bɛka kyerɛ me nyinaa ne sɛ. N'ani gye wo ho. Ɛɛ n'ani gye me ho ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Ɔwɔ store so koraa ɔbɛhwɛ me na wagyae mate ne ɛda yi. Kasagu akasam na ɔse ɔbɛhwɛ wo ama wagyae mate ne di. Mehu ɔwɔ store so koraa ɔbɛma Ei, me bi aka adeɛ yi kɔ so ampa ala Ghana ha maamefoɔ mpanimfoɔ a ayɛ mo ate ɛyɛ ɛsekyerɛ ne wo o. Yo, kasa yi. Nti maa wɔkaa saa no, ɔka kyerɛ me sɛ ɔmma me time nkɔdwene ho. Me nso mekɔɛ, ɔma me 3 days 4 days, but ɔkaa store no, ahopeprɛ. Adeɛ kyeeɛ na mesan kɔɔ no hɔ na mese mayɛ dɛn, magye atom. Nokorɛ. Ei, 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 wagye atom ne ne bɛtena. Ae, magye atom Yo, ne ne bɛtena. yo. Ama me ɛka ntena no koraa mpo anka ɛnha me saa. Sɛ ɔno wobɛ have sex a, ɔpɛ sɛ wotafere n'ase anaa ne to. Ɛsi. Na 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 nka wokɔ na wɔ store na ɔno no wosi ɔka na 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 ka na wo girl abaayewa nka ntafere. Oh, Tafiriski anaa wo deɛ ɛno deɛ ɔmpɛ. Ɛno deɛ. Maame baa pani na ɛsɛ me sɛ champion mo size ni na mo nyina mo ahu plan a mo pɛ sɛ ɛtafere hu ma mo. Eh deɛ mo eh eh Kwabi wohwɛ a maame ne fie bɛ ɔbɛn sɛ. Mama mi nso mi nso. Ɔbɛyɛ bɛduru bɛyɛ bɛyɛ 50. Mama mi nso mi nso na mɛka. Ɔbɛyɛ bɛyɛ bɛyɛ 50 50s. Ɔbɛkyɛn ɔbɛkyɛn kakra. Na me wuni mi age. Me ɛka ne nfie. Mehwɛ n'anim na asɛ. Obenya bɛyɛ 50. 50 mi gye sɛ ebi obenya. Obenya. Na sɛ 50 deɛ nka manage yɛ na wowɔ sɛn? Ɔno 25 years. 25. Kyerɛ sɛ wakyɛ mmienu. Ɛy asɛm ni mate ni a woyɛ w'adwuma nkakrakra. Wɔkaa sɛ ɔwɔ store nti. Ɔsɛ ɔno ne bɛda agyerɛ tafere n'ase. Kasagu akasa no mu na di ɛna ɛkɔsi. Metafere n'ase. Ɛna mesɛ maame ɛno deɛ mentumi nyɛ dɛ. Ɛnyɛ. Ɛnyɛ. Ɛna ɔka kyerɛ me sɛ yoo mate sɛ mentumi nyɛ na sɛ ɛna nkɔ na mene ne bɛda a ɔmpɛ sɛ mɛfa n'akyi akɔfa ɔbaa foforɔ biara. Ba yɛ classmate bi wui. Ɛna yɛn nyinaa yɛkɔ ayie. Yɛkɔ ayie gyama a wonim nkora nkora bɔne sɛ ne gya. Konya girl. Konya baako bi wɔ hɔ na gya. Ɛne ne kɔhyɛ hotel. Mɔmi from saa since then na ɛne ne kɔhyɛ hotel no. Mɔmi firi hɔ. Me bɛrima yɛn nsɔre biem. Ɛyɛ home. Home why? Me ba why? Ɛsi. Sister Natural Spices why? Didi pɛkyɛɛ. Me pa kyɛw pii. Bla. Order in court. Ɛbɛkɔ fam home. Kwabi home why? Home na me ba. Na ɛbɛkɔ fam. Mɛsɛ mo deɛ mo. Mo si adufudeɛ. Yɛabo ama wɔn na mɛtena ase. Mehwɛ. Wɔsi daa na obi abɛtena ase obi ne ne bɛda a wampene a eti wagu brotherhood anim aseɛ no. Obi na akɔdi bi ehunu amane no. Ebi aba. Wosi agya wo classmate bi wu na mo kɔ ayie na akɔnya akorokorowa baako. Yɛntie o. Ɛfiri hɔ no na yɛbaeɛ no. Me bɛrima nsɔre biem. Akyɛ. Mɔmi na menim sɛ bi a yɛ yadeɛ bi na ebi a. Ɛhaw. Matotɔ nnuro bebree anom. Deɛ tia na ɛteɛ still so fa na ɛfɔn. Ana mɛda biara no asɛ maame no gyina me kɔn so. Na de sɛ wo ne n'agyae. Ah, me menkɔ Wonkɔ biem. Wohu sɛ experience no. Menkɔ menkɔ biem. Tusu sɛ wayɛ obibi anaa? Efi daeɛ bi a meso bia ma ɔna mehu no. Ei! Ɔwɔ mma. Wɔ w'asoɔden ho, wobɛbra kyɛn sei. Ɔbɛka saa kyerɛ ɔda yi mu. Saa bɛka nso biara saa na ɔka. Wo w'asoɔden. Mɛbra kyɛn sei. Ei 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 Abigye yɛgye maame ne namba sɛ yɛbɛfrɛ no bi a na deɛ berɛ yi kekɛ na nokorɛ bi anim. Ɛmɛ mu wɔ aden adufudeɛ monhwɛ yie o. Na mepa akyɛ wo Kwabi maame no wonim atopɛ bu. Bi a wanyin saa no wada wɔ do ma cross examination da so. Wotumi bu atopa. Nkakra nkakra. Na yɛ a woyi style ma wo. Mami fakyɛ. Wotumi gye dɔge dɔge. Mami fakyɛ fakyɛ. Ɛsi. Wɔn maame no nso tumi gye dɔge. Na wɔyɛ obi a ne nufu so. Ne mu yɛ du. Eti ɔwɔ nofoɔ. Mepaakyɛ wo kwabi. Na wɔyɛ obi a ne ne da a ɔgyegye ho. Sɛ bi akɔ bi killing me suffering killing me break my neck kɔ bi break my neck fuck me baby. Otumi keka saa. Minka nada otumi ka otumi ka de kyɛn sei koraa. Ɛsi. Maame abɛɛfo sɔfo maame nyɛ o. Bɔkɔɔ bɔkɔɔ bɔkɔɔ. Ɛna da wei. Bɔkɔɔ. Ɛna mɛtwa yi ɛna mɛtwa. Wabɛn wabɛn. Otumi keka. Fuck me baby. Killing me baby. Break my neck baby. Sɛ emu ɔno na ɔka kyerɛ mi sɛ ɔwɔ store bi koraa wɔ hɔnom a ne ba ɔwɔ outside ɔna ayɛ ama no ɔkyerɛ sɛ egya atɔ hɔnom ba ɔno ɔno yɛ aka wɔn nti nka ɔde ɛhɔ bɛma me. Power of atopa power of atopa wɔde store naa ne ba agye afiri aburokya ma abɛma wo abigya mo frɛ no ma yɛ ne abrɛ ne mmerewa a afei deɛ ɔmo ne mmerɛ mmabaawa esi akan wo aberewa tumi gyegye ho keka nsɛm a yɛ mmabaawa yɛ hunu ka ɛka kiri mi sɔfiri. Nti ɔse mate deɛ ni de menyae ɔma matena store ano. Nti ɛsɛ mate no wagyae? Magyae ɛsoso matena fie saa kɔ bɛyɛ sɛ 4 to 5 months. Na ɛneɛ kɔ maame no hɔ yi wosuro? Ɛfiri sɛ mekyɛkyɛm kyɛnkyɛn mekɔ ɛyɛ ne sei ne sei na ɛkɔbaeɛ no. Na mekyerɛ sɛ kɔbi wokɔ ne ho nso a maame no nso ho a bɛrima ne nsɔle. Menkɔ ne ho menkɔ ne ho. Ɛfiri sɛ wokɔ gɛɛ no wɔbaeɛ wohu saa deɛ ɔnkɔ ne ho bio. Da bia so mɛso daeɛ na wɔgyina me so sɛ maso ɔde nyɛ baako pɛ o mama atoatoa so bebree sɛ ama mede aba ase sɛ mesrɛ mo a monka bi ma me. Yo home so me sɛ champon blɛ mu ɛ mmerɛwafoɔ ne mu gyina mu nkɔ ahoma no so ɛ ɔwɔ so wafrɛ no yɛnkɔ na one hello. Hello. Sister mama hey. Yeah, no. Me pa kyɛw me wɔ sompa na abranteɛ bi aba yɛfrɛ no Kɔbi woni no. Oh, I mean Kɔbi. Na me pa kyɛw sɛ me sɛ mo try sɛ mpena twe mu kakra. Na woka kyerɛ ne sɛ wɔmfa w'akyi. Ɛma ɔno nso sɛ ne classmate bi wu ma wɔn kɔ yie abɛɛmu wɔ asɛm. Okonya akorokorowa bi de kɔfaa n'anum a ɛfiri hɔ ne bɛrima nyɛ adwuma. Eti osusu sɛ bi a biribi bɔne bi akɔ so adaworoma. Deɛ akwaraa yi kan ɛtɔ so deɛ edi kan wo ne ne ɛtwe mpena bi saa. Maame deɛ ɛteɛ ne sɛ mehyia akɔɔ bi wɔ kaa mu. Na mehwɛ n'ahokeka ne sɛnea osi teɛ no a, ɔpɛ berɛ. Ɛna mese yɛ a metaa yɛ adɔeɛ, mepɛ nkurɔfoɔ asɛm sa. Ɛna mese no saa deɛ ɛneɛ mede bɛgye wɔ me fie na me ne wo abɛtena. Ɛna mede wo baeɛ. Nanso abarimaa mehwɛ ne nkɔmmɔdie mu ɛne ne mma asɛm ne n'adeɛ a wɔreyɛ no a, wɔn a wɔyɛ ne mma asɛm deda o. Enti mekyerɛ sɛ wo ne no ntam no mpratwe bi kɔɔ so anaa? Ah, ɛbɛyɛ sɛ na mayɛ saa. Bisa no yie. Eti wo ne ne ntwe mpena? Asɛm a wɔyɛ no. Ɔno ne mma asɛm a wɔyɛ ne na wakɔnya no yare a. Pam a mapam no no, ɛne ne ni twa ka. Na wɔde abɛkeka nsɛm saa. Enti wo ne no. Kɔ bi deɛ wo mede woyɛ dɛ. Ho akɔnnɔ bɛn na wɔ ho a wo no. Wakɔtena wakeka nsɛm toto ayampea wɔ ho saa. Bra. Na adɛn na obi boa wo na wode asɛm to ne so? Wo mpra no no. Maame, ɛmma asɛm nko ara na ɔyɛ ne fie hɔ. Ɛna mehwɛ mma asɛm no sɛnea wɔsi yɛ ne ho no, ɛnyɛ adeɛ a mɛgye wo. Mma apam wo. Kɔ. Me ne wo ntena bio. Na afei deɛ nti na abɛtena hɔ bɛkeka nsɛm sɛ me ne wo retwe mpena? Oh, Kwabi, kewa no tum na medeɛ memusa no asɛm. Enti sister ama yi, mepɛ deɛ ɛpɛ sɛ yɛte ne sɛ aberanteɛ, wo ne no nyaa mpa mu nkitahodie biara. Berɛ a me ne no yɛɛ saa adeɛ no, nti sɛ saa na wɔka deɛ a, ne mma asɛm no a na wɔyɛ no, abɛma abarimaa yi baa fie hɔ, ɔsosɔ ma ade yɛ mu, nso so da biara na fon wɔyɛ kɔɔ, da biara na wɔyɛ kɔɔ, wofrɛ no sɛ ɔmmɛyɛ adeɛ mpo ma wo a, kɔɔ nko ara, nti sɛ wakɔ no wakɔnya ne yadeɛ a. Na kɔɔ deɛ fa he na Wɔmfa no ɛkɔsi ɛne nkɔsrasra atopa hɔ. deɛ sɛ nsunsuansoɔ bebree, nsunsuiɛ Ɛɛ, bebree sɛ kɔɔ ne ɔyɛ ne atopa mma mu. asɛm nti, ɔyɛ ne mma asɛm no deɛ, ɛno ara no ho akatua na wanya na ɔde abɛtena hɔ. Enti wo ne ne nnaada. Me ne no nni asɛm, me ne no nni ayɔnkofa biara, nti mesrɛ mo, Sister, meyɛ adwuma, wo boa, mɛkyerɛ. akwadaa yi sɛbi ɛsɔn wadi wo, deɛ wo keka wo boa, wɔne wada. Enti ɛdeɛ na ɛbɛma akwadaa abaamuwa abɛtena wɔde ato so, saa frɛ no, bɛba bɛtena TV so sɛ wo ne no ada. Mɔmi mi bàtchɛ mi ntwa no mi se daeɛ ma so atoa so yɛ five times. Ɔkɔ na ɔte fridge no so. Wɔte wo fridge so. Ɛwɔ daeɛ mu. Waso ɔden wohu hwee fa w'anim w'anim akye akɔ no ha. Hello. Maame, animguaseɛ na abɛɛmoa yi ɔde abɛtena hɔ a ɔpɛ sɛ ɔde gu me. Ɛnyɛ adeɛ a me ne no atwe mpena. Maame panyin te sɛ me deɛ asukuu no mɔdeɛ nte sɛ deɛ me ne ɔyɛ saa yɛ. Na deɛ na ɛbɛma ɔde asɛm a ɛnte sɛ ɛba abɛto wo so sista ama. Ɛno nti no, mese mayɛ busy nti mentumi ne mo nkasa bio. Mapam no, ɛno ho yaw na ɔde abɛkeka hɔnom a ɔrebɛgu m'anim ase. Ɛnyɛɛ saa. Nti akyire yi, why? Wɔse wohu no no na wɔde abɔntene anaa wɔni da wɔde ato so. Wɔboa wɔboa bɛma paa bɛhwehwɛ mu maame wɔboa abrampa wo deɛ tonto ho wɔboa wɔhange a mo deɛ wɔboa na mo deɛ mo si atumufoɔ a mo ntie deɛ mo hmm. Hello paa. Hello sister. Yɛanya case bi, abranteɛ bi ne maame panimu akɔda. Ɔse ɛfiri hɔ no bɛɛma ntumi nyina so. Yɛfrɛ maame no nso a ɔdi nan, nti ɛdeɛ na abɛyɛ aboa yɛn? Ao abranteɛ me ma no due na deɛ mɛsrɛ ne sɛ yɛbɛsrɛ mpaebɔ de ama no na ne ho bɛtɔ no na maame no Ɛɛ, wɔde abɔfra no yɛ n'adeɛ. Mmaa bebree kita saa tumi no a wɔde yɛ adeɛ. The moment a ɔne wo bɛhyia wɔ nna mu anyɛ careful a, na ɔregye w'ahoɔden no. Na sunsum mu no, ɛma ho nsuo, yɛfrɛ no liquid light, ɛna kɔka ɔbaa deɛ ho a, na ɛde nyinsɛn aba. Ebinom deɛ wɔn deɛ yɛ sika. Nti mɛsrɛ Nyame sɛ, Nyame yɛ adom a, on the 18th mɛba Kumasi, ɔnhyia me. Sɛdeɛ ɛyɛ no daa no, mɛhwɛ no ama ne ho atɔ no. On the 18th, mɛba Kumasi. Yɛda ase. Ɔnhyia me, mɛhwɛ no ma ne ho atɔ no. Yɛda ase Eburu. Mepakyɛw ɛmfa birthdays no ntoa so. Nti yɛbɛtwɛn paa sɛ ɔbɛba on the 18th. Kɔbi, yɛ sɔfo bɛba. Nti 18th no bɔ mmɔden ara sɛ wobɛba na ɔbɛba abɛhwɛ ama yɛ sɛ obɛtumi ahu biribi a. Na me deɛ kaa me nkoa deɛ anka ɛnyɛ sei a na nka fa ne nam na fa sura sua adeɛ. Maame mesrɛ wo. Wosrɛ me. Ɔbɛyɛ ama wei bɛgyina so sɛ ɔbɛsan ate asim. Anaa wonte nsim. Maame mesrɛ wo mommoa me mesrɛ wo. Yɛmmoa wo. Metaa hwɛ wo nti na mama ba ha mesrɛ wo. Saa mmerɛ yi sɛ nyɛ me na mede m'asɛm aba a mewɔ fie anka wo na mehwɛ wo. Ao. Mesrɛ wo paa. Wo bɛɛma no ɛnsɔle na ɛha wo. Aha sɛ ɛyɛ kotoa. Ɛyɛ ketewa. Nti ɛno na koraa na ɛha wo no. Ɛtwe kɔm. Ɛsi. Yo, adusa ntra mu. Ei, ɛɛ mɛ mu wɔ ayi hu ɛ ade asɛm na mu. Ai, twɛn me wai, twɛn reception hɔ.